Boni obeyi wadie maya o se ma tele adwuma mu. O ye fo maya o se manyina che. Abrantie eka kete. Nanka o hye ya ni monyam. Na ne maame ye woman bro fro obi na obi so fro obi na ka kire ne se onyame so mafo no nyame akoa no one ne team ni nyina abetu enti no onfa na fidie no emfanto eye Sompa radio ahodo no onfanto na onsan enhwe ye ewo Facebook ananse YouTube ananse almost Cedar worship center ne sabeka ye ewo TikTok ho na ene obeye nshira ene ya ba no pa bene so nyame beye nyame na wo hwe yen so wa ye nyame ba e wo fie ho ma me fa sa akwanya so na menche asempe nipafo ye ma mo adwo se omode social issues no abegu na sabrede wa handle eye baton no e de ama eye Cedar hour e free sabre ko se no ndu bebo no de oni ye mom na yanwian na obeye nshira ene de ka cho nyina ne se onyankopon kanea no eni wenim enenyu onyankopon kanea na edi tetifo na nim no za kanea no ebedi wenim amen and then you may like a page no Sompa page na share link no ma afofro so enjoy program no and anobaye dey and na ye betie onyankopon asem ye wi a ye begira so abompa ye and na ye besu agu nyankopon so ebia ene dani dan enwumre ya wo hwe ya wotie yen ya Cedar hour enye TV ana radio program kwekew eye program adanse ne nsenkyerene edi ekire enti sabre de sa wonsuo fa wonsuo si radio ne nchen o phone nchen o documents bi amane man wo phone o CV bi ye wia ye be hye nyame tumi itumi amana ba ho wodam ho be bo wura eye o documents issue be na ni Yesu moja e be da ne insenkyere ni ya odi be ye biara o be di adanse aduna yimu onyame kanea di animo anya wona efio twade wia wajuma asofo ene insio na gugu wo mia yare imu onyame kanea ene nwumre ye keyboardless na akoka insio bi eja enti ye nya no be bibio wo bia lucky ye cheche Cedar hour cheche onyame kokroko ene enwumre so fra wabusue nyina ka kire won se ebre na du Cedar hour bre na du sa fra won na fofo nyina fra won se osofo na wo ka no ho asem oni ni team no abedu fie ha Cedar hour de edi bre wo nyina ne se ehefa na ye gya no mo enyankopon no ewo. Yes, so where is the God of our fathers? Dientia ye bi so se ye ne gyanom nyankopon no wo hefa no ye breso owo no doso dodo ye ade no doso dodo ye breso nipa ni wo breso aba ene nipa edi nipa emim nipa sisi nipa nipa ema nipa nsa esisi form ye bisa se ye nyankopon na wa hye ye boss ore mpaw ye na ore nyaw ye no owo hefa enonti ne ba fidie so a ye ka kiro seka
enyankopon asem Jeremiah chapter 29 verse 11 no o se onima adwene ko akọ odwere wo ho enya musuo de David na mom papa eni daso esi ebisa se ewe ye papa na dane yade adane oboniye adane sujadie adane ekaboy adane abayamani adane bone eno nti de ba fidie so a ye bomode ayi nsemfo abaako na ye de atoto twere sem se de na tetefo no yo ya nyame hu wo mobo Efrisa Isaiah chapter 43 no verse 2 no o se ensuro na se unam ojamu a ono na wo ho se o twa subonte a onka ho o man subonte na e momfa o kraso da asofo ene subonte na e bofa nipa bi kraso e wo bi man so obi kroso so na kanyame dada ya o de obo ye na janom obo ye na nanom de okotwa nsuo oto mana ma omudi ye pipe kokomu ma mbere wanyensen ye ewo mre wa bremu no sa nyame kro ya na ye ne namo ene wa fa hefa anwara de ne nam adomanya bipo eno ne ye ba fidie so a ye fa nyankopon asem se onyankopon ade ba ko pe ena ontimi nye se obekwati na asem aye bibi enti o se na asem no mo enna nkwano ewo ebras se yeti onyankopon asem is time for the word of God and if to sema ye be gyina so abom paye no ebras and the mo fa nche se yamfa eye osore no amrewo enti sabre ansa na ebeti nyankopon asem me pese ubie wa no de urade asese ade efra no pakodru enumre no enjeba o aso emu nsem no edoso ene nso ya atotototo mie ade bechi ubeti news a ubehu di atoto bibi enti de urade ase se urade ahwe wo so ahwe wo maso wo busua so bie wa no na de urade ase ye ni David be ya twere Psalm 104 ye gira so Psalm 104 ye dia de urade ase Psalm 104 ye gira so na ye dia de urade nyankopon ase wo de ti the father na say me crash urade me crash urade Awurade me nyankopon wo so kese Awurade nyankopon wo so kese wa hye oshrine ene enonyam wa hye oshrine ene enonyam bia wa no na de Awurade aso wo fi ho de Awurade aso wo Europe de Awurade aso wo Asia de Awurade aso wo America yes so de mo Awurade da and the hotel mu na Awurade aso wo kuma se de hotel mu wa chwa na pini ho de Awurade aso so ya ne wa so na wo kro of Jesus Christ. Romans chapter 3 verse 23 so na yemfanse rade ho bonifache Sompa papa yempo no etisentuma gufie wo nim ono rade nyankopon se menum no ade ba ko pene si ye ne ntem kwan mra ye bone enti Romans 3:23 se na nyina ye bone na awrade ni mo nyam aboye na se se ye pai mo ka ye fom so a
ɔyɛ nokwafo ne trenini sɛ ɔde yɛn fom so ɔbɛkyɛ yɛn na wate yɛn ho afiri nneɛma ɛntre nyinaa ho bie wa no na srɛ Awurade hɔ bɔ no fakyɛ bɔ no fakyɛ ma ɔma no bɔ no fakyɛ ma wo Jesus Christ. Nyankopon shiraupi mo Facebook ni nyina ye chiachia mo ye nchiachia nipa kakra ewo Facebook no so se ene wa join eye Facebook Elizabeth Menu ohwe ye de Abeta Tofik ejina so Juliet Mensa eno so ojina so Nana Jesi wa ono so jina so den san so ena obete se oh, dodo no ejira so dodo no ejira so Owusu also Ochre Gradus also Aisha Dauda also Nana Fiafra Kuma also Mary Ayeyu also Boama Richard also Sansona Ruth Asumeni also Victoria Sapon enso ejina so nipa bebre ka ho Sanso ane yebora TikTok wa enshiraba wo ho Mami tiwa ewo ho sanso ana abna ajei ehwe yen Lady Dream Service omonso enyina ehwe yen YouTube no so enshiraba ejina so Blessing Amoa enso ewo so ene dodo na enso jina so a omone o YouTube ho no ayedin celebrate there like page no that's right na share link no ma afoforo so enjoy service that's right na mrebia me catch us Daniel chapter 12 verse 3 no my God osi na badwe ma no be hyen ona otimedi ni papi e ko training mu my God be hyen se da pem ensoma et o share link no na obi follow na onyankwaje ma ne kra wo a wo share link no ona oje sa okra no enema Awurade Cedar awa ye ba de ye de brewu nyina ne se ehefa ena ye gya no Nyankopon no wo na bosome bia no ye yinsemfo abaako na de atoto twerɛsɛm no na ya bobo ho efisɛ okay eye Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 14 nyina kasa fa nhyira ho wa se beba se uye wei udi memna senso a nhire nyina beba wo so owie ye no from verse 15 sa ekobese 17 no osofo emu o se ne beba se wani masem so na obuapa ye de wankasa pe ye bone a nioma ono so bobo so se ebeba wo so ejo de nioma mienu na esi nipa eni so se nipa or papa ene bone eti o hye se yenyi papa no na yenya nkwa enfama ye kra na nipa bebre wura fi wo ho eno ena Cedar hour ye de sa ahinta sem no ebra ahwefo eni etiefo na bosome de kasa fa ho eye hindrances in life eye abrabomu akwensedie eye bosome baako na atwamu ne bosome ti be bosome mienu ni ena me no kanuama esi nipa kwan na me no hyase kan se wo a wo hwame a wotie me no de edi kan ena me sa asase Nyankopon na bo ono na asase ne nti na asase no Nyankopon nam ne honhom ne tumi so no yo ye nti ye wo honhom nuama ena wo honamu enuama enti de edi kan no nuama esolitie nipa eye honhom nuama ye mfa ye ni hu aso so edi nipa enya
the atoso so as I say nipa eshena so ya wo honamu nuama so a study tie nipa yedi ani hu asoso yentime mfa ya ho den enye ho hwe eno ena ye de bra hwefo ne tiefo ne ye bobo so ebeduru se honhom nuama no obonefo no etimedi bi ebreye se tresem se enye ye ne honam eni moja enya sompa sanso so ena honhom nuama no esi nipa kwan no onyankopon no ye honhom no so ono so etimi esi ye kwan na ye to aso ka se daya nipa ye so no daya so edi akwansi die pi ebreye ne ye bobo so common dreams a wo so a wo ye den ho nsunsuanso edibebrew ye wo dae bi a wo soso wan hwe yi a wa ware nyina da wan hwe yi a onye kuru onya yire da wo ware du aware ni nyina begu ye wo dae bi a wo soso a ade bi a beba wo nsem bi asika wo sisi adai ututu akwan ni nyina be firi wo nsa ye wo dae bi a wo so oye den ya de kase bebo na ya de no bo wa wan hwe yi a wo be kokokokokokoko no ya de no enko enti obi beka se osofo ani abobodae ne bi so kyereye ena ma memfa onko twerɛsɛm no mu ansa na ma bebobodae ne bi so akyerɛ na yɛsa to aso se ababe bi a yeduru no wiase nipa bɔne a nipa yɛyɛ no ɛno so edede bɛn esi yɛba na ma owura fi se yɛka abusua efiri mu se abusua so ɛyɛ abusua so timi si nipa kwan ema de nyame de wo ba asase so se beye no wo hyebre na wo de bae no abusua ye wo tum no nti no wo hyebre no etime sesa kura ye wo tum no wo hyebre no etime sesa Yesu Kristo ye wo no to Nazareth no eno kura edi ya radi Yesu Kristo nya emra Natania ka se na so bibi papa bi betimi afre Nazareth na chese kuru na abusua na nkasa na edi ya radi Yesu Kristo nya na ene ya keka san bre ho nyina ya twam ebi ene afa na wuti eno nti na mebobo so na baby a ya duru no eye bone my god bone anipa ye no esi nipa hyebre kwan eti nyame de wo ba asase so no nyame de wo ba asase we so se wo ba benya sika wo biebie companies ahodo wo biebie factories ama ne pampempem na ayeden anya biaye nyankopon de wo ba so wo ba wo ma ema nkura no ba be ye ni treni akatechire se na nipa bi awo bia omatro mu fie nim se awoye omatro mu kai nim se awoye no se won so nyame de wo ba se be yes anuoma na anso so boni bi a wo be ye no enti me masa anuoma ni nyina no so kwan enti ene ye tufo boso me se hwe yie wasi ekwa bi wa etre onipa ni so na wie ye no eyi akwan. And last week, mo follow you no kasa fa bone a esi de ben kwan. Esi onipa kwan. Enye onipa kwan yo. Bone a esi ehira kwan. Okay. Ya me shira. Bone a nipa wo ya e block ehira. Eti ade papa bia ntime nya dai. Ene o bone a wo ya etetu ni nyankopon tem obebo pae se den mentie ye won se Adam and Eve no omo adamfo ni nyankopon na mra oye bone no bone no oye ye no esi omo ni nyankopon de be entem kwan enti enne me kanuama ba miensa na ya gira so na ye de abom pae sin lead to death and destruction sin lead to death and destruction. Bone edi ye called hefa ene oseye mu enti wo hweme a wo tie me no efri ene day ekosi se afi beko wiye be very careful. It is sin lead to death and destruction. Bone anipa eye no edi nipa ko owu
owuo mu na send nipa kɔ ɔsɛyɛ mu enti ene obi hwɛ me obi tie me bɔne nketenkete bi ɔyɛ ne bɔne akɛse ɔyɛ de ɔyɛ na hintabrɛ de ɔyɛ no kokoa mu de ɔyɛ ya obi ehu de ɔhyɛ wo dem wo nko a wo yɛ no ɛdede bɛn ɔsɛyɛ ɛba wo so ɛsɛn de owuo ɛba wo so obi wɔ ɔsɔfo ɔto ne ɔntwempena hu ne mpena. That's right. Say oba na say bema. And so owura ne dan mu a ono akasa ne ne ho na eda. And a friend say masturbation. Ono akasa de oye na. Eye nyame achi wade. Yes. Obi so wo ho a video says. Wato ne promo hu bema wo no ho da. Hu oba wo no ho da. And so fafon na. Ene oye says wo so. Sex on phone. Osofo eye saa nneɛma nyinaa yɛ adeɛ nyankopɔn bɔɔ yɛn kɔkɔ sɛ mɛyɛ nyɛ saa adeɛ no na yɛyɛ saa adeɛ no a ɔno nyankopɔn ebufuhyew bɛba yɛ ɛne ne akyiwadeɛ yɛka ne sɛ abomination before God na ɛnɛ yɛ mmara nneɛma nipa yɛ a enti efiri saa abere ko si sɛ afi bɛkɔ awieyɛ ɔmpɛ sɛ ɔhaw ba wo so ɔmpɛ sɛ ɔsɛyɛ bi ba wo so ɔmpɛ sɛ owuo bi ba wo so a ɛwɔ sɛ ɔbɛbɔ mmɔden sɛ bɔne bi wɔ hɔ a bɔne nketenkete bi wɔ hɔ a twe ho firi ho bɔne bi wɔ hɔ a twe ho firi ho na amfa wankɔ ɔsɛyɛ mu yɛmmie yɛtwerɛ sɛm kɔ James chapter 1 verse 15 yɛwie pɛ ne yɛka Proverbs 14 verse 12 yɛntie nyame asɛm enti nyame asɛm enti bɔne nketenkete bɔne a nipa yɛ no ɛde nipa kɔ sɛyɛ mu bɔmmɔden sɛ bɔne bi a wowɔ mu bia no wobɛsrɛ Awurade na woatwe ho afiri mu na woasrɛ bɔne fakyɛ ɔsɛ na akɔno no enyinsɛn a akɔno no nyinsɛn a ɛwo bɔne na bɔne no wie nyina a ɛwo owuo amen enti wo a wohwɛ me a wotie me no ɔsɛ akɔnɔ enti nneɛma bi a woyɛ akɔnɔ wɔn baabi bi akɔnɔ no de wo akɔduru o na me kɔ ne dɔ ɛna nipa bi na ɛyɛ na mehwɛ ɛnyɛ baabi bi a phone no yɛ wo ankasa wo de a wo a wohwɛ me a wotie me nyame de animonyam ayɛ dan ama nyame de nhyira na ama aso de aka no gye sɛ woyɛ ho adwuma yɛ ne de nyankopɔn ɛma ɛmɛyɛ enti baabi wɔ hɔ a twe ho firi ho ɔsɛ akɔnɔ no nyinsɛn a ɛwo bɔne na bɔne no so wie nyini a na owuo enti hwɛ bɛ deɛ akɔnɔ ɛde brɛ wɔ akɔnɔ de wo kɔ ɔsɛyɛ no na ɔsɛyɛ no bɛ wie a na ɛde wakɔ wie deɛ bɛn bɔne enti wo a wohwɛ me a wotie me akɔnɔ bɛn ɛna aba wo so my God deɛ na woyɛ a obi hu okukua mu nsɛm no ɛte sɛn okukua mu nsɛm no ɛte sɛn obi wɔ hwɛ me otie me ɔne ɔbaa na ɛda obi hwɛ me otie me ɔne bɛrima na ɛda obi ne ho na ɛda amanfo atotɔ machines ahodoɔ atotɔ ɔdan mu ahyɛ baage mu hyɛ machines ne nneɛma a ɔde yɛ ne nneɛma saa nneɛma no nyinaa ma owura mfi sɛ onyankopɔn sɛ yɛde ɔbaa bi ama obi nua sɛ ɔnware no ne nua wuyɛ no ɔde ne da no ɔsɛ ɔma ne ho nsuo no koraa no ɛnkɔ ɔbaa no ho na ɛyɛ a na ɔma ne ho nsuo no agu fam deɛ na nyame yɛ no nyame kuro no to twene enti yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ abomination before God yɛnhwɛ ɛyɛ Proverbs chapter 14 verse 12 no ɔsɛ ɛwɔ ɔkwan bi wɔ hɔ a ɛtene onipa ni so na wieyɛ yɛ owu akwan wieyɛ no ɛyɛ owu akwan enti na me no ka safa sin that lead to destruction and death enti ɔkwan bi wɔ hɔ a ɛtene onipa ni so ɛyɛ fena aba wedi ɛyɛ social media de yɔyɛ wedi ɛyɛ mmeranteɛ ne mmabawa de yɔyɛ wedi ɛwɔ ne nteyɛ ɛyɛ deɛ bɛn ɛtene wɔ nipa ni so aso na wieyɛ no ɛyɛ owu akwan enti maame ne papa mmeranteɛ ne mmabawa a wohwɛ me a wotie me ne no
kwan na o fa so no wesi owo kwan so o wesi o sai kwan so o enti san wachi o enne Cedar our ball kokko say san wachi yes na one san wachi a edi ohaw edi owuo ene beye den ebebrel efri sabre ko sisi afi be ko wiye nipa be wuo na be do so yes enti ye bisa ho se o ka ho ana se o ka ho efri sabre ko sisi afi be ko wiye wona o se ye be ba wo so no ene be do so bisa ho se o kan sa afo no ho ana se o kan sa afo Romans chapter 6 verse 23 no Romans chapter 6 verse 23. You remember the verse? And so now o tia say o kwanso so. Yes. I'm sure. Ose na bone akatua ne owu. Ose na bone na akatua ne owu. Na Nyankopon adoma chede ne dan. Nyankopon adoma chede ne dan kwa. Ye na Awurade Kristo Yesu. Ewo ye Awurade Yesu Kristo mu. Enti MCR me chiachia mu nyina systematic press. Any azuka bema. Any nanaya osikamo. Mo a wo hwam ya wo tie me ntia mo mu nyina mo boche do me chiachia mo MCR ho sanso na me chiachia eye DJ Papatos eye enkuransa brother Philip eye techima me chiachia mo nyina King David me no edu enkra me chiachia mo nyina me mamwadwo mo bo adwuma nsuo toto nyina mo bo moden eye den echinchim fidie ne David Nyankopon hyiram enti wo nuoma bu ho a yes, oh, Sana, Sompa FM. Bible can perfect what Deuteronomy chapter 22, verse 5 say, Oberimba and share oba dear. Sound so na oba so share oberima dear. Also for kind marshal for enti na obibi obeye sa dear ni bia your no rade echiwa dear. And the member you know, she just my dear. Wasum so oba nsha oberima de osuma oba ensha oberima de na oberima so enfra oba ntoma berima so mfra oba ntoma efri se wona wo ye nyina efri se nipa oya sa nioma we nyina eye Awurade Onyankopon achiwade eye Awurade Onyankopon achiwade enti oye achiwade no achiwade no de na de ba abomination e de oseye e na breni and then Mananti nyina bomuti eyema ebi bokon ro ebi ye wei ebi ye dan eboti kane no ho obi ti so wa no person no say ye dru ye papa nom ye mama nom traditionalist for ye so konfo bema yes ene efo tene wo onipa ni so obu o ya dreadlocks bu o ya efo osofo efatao anso so na wie ye no eyo wu akwan osema obanhye berima de ente trousers na wasesa otono we gumu ayete sebi ade ayede mane free sewi de mane abakumase o se yemfa mre boto ayahye yemfa sister comfort famre kumase all the way from Sashi. FO. So tresem ne say na wie ye no e di ugu ne bebre e di oseye e ne bebre nyame na aka Mrebia mekana fidie so say ye mamenom ne ye nua ma no ade ba ko pese de nyame di ma wo nyina wani anso amompe osofo e ma ye di nyame bo won soronko oba ne oba bodampo a onya bema one ne danyinse no de wo oba ho no osofo kan ma hwe almost yia osofo kan mema ye be kotokoto wo yes mema be de dada won fom mema ka mema di omo be hye akire wose won fam hye akire ankoduru ketia ankoduru eye circular enya ade a me ene me ba be da ho je also person ye osofo de me ka tro se wo de hwe ma osofo bemba ti bi buku tudwe sikani pa na wakogire sum e bo hwema nipa be pie kra apapa watiatia bi o na sikani apake ne ka lemogeni wa paki ye fene se